When you see a dear, and you want to be here. What is all your mambo? Yeah, and you're
Hallelujah.
Hallelujah.
Yedidiyani sanya mi uba kwa mayo. Ye lanuti amiyesu afiramo. Oblo wanda ye mi frawa ya bro. Adongwa udia woyanse jane. Onyamina wadi.
Anointing has to flow in.
Lord, I want to Zahakal Lazar. Swan Wanda Wakal Lizaha. Ekal, Ejamur, Uzal, Ushamur, Kimur, Idil, Zahakasha Allah. Unyakupo Yakukona Kasia. What were to me? Well, yes, and China were dedicated to Minka, Shrakauda. That's all when you were one pabum. Uliyad, Zak Awana Shali, Dumur, Salah, Laidu Nazah, Kial, Lazaka Wana Shabi, Dumu Wana Zaka, Kadima Dua, Giana G, Zahasha Allah, Hadawakab, Twa, Zam Dazahai Hashallah, Kunal Allah Raham, Zim, Kuashabi, Muzahakam. Yenda so Nipabiam. Kutoni and Aswa. Shemu Paway, the Kutu Sane Busada who do near to him. Sansa would give you a son of Puposa who can bet me a boy who didn't share the da. Now, from where are they? And if you're upon a child, of course, I can't say what do I hear. The train, the one common, now your brand, your cow, did you boy now? Amen. Yes, sir. Sadena ready no doors. Ujuma sama basa. Awari sama basa. Ye pepe so yenya. Yenya enso ni ye sie. Ade nyina sutu fo Yesu. Una utumi ade nyina ne yo. Odi ti boye da. Amen. Dia umwo ha bi dan so. Ol kad. Hejad. Tamud. Allah ila zahada. Ko saba kaida una zahaji. Muyawna lillahi kaidan
tu awna sahar kala wazna ja wana kuwa wana sabi wana hadun wana ikaba wana iza anagi anakawa wana haza shaudian munyam na shawon munyam mawo ko tu mi no abofo na nsane yenu na okaw ni adeso ni amane no kwana na nyina free ansonko yenya fa wodi o nyankopon mu ne yento ayenya asedadu ma odin tishaenda Amen. ya dania safidi ashawasa wenya kupa wotumi wao yenza nchana wadia ni pantimika mawasasu wa yeso fa safui no mu ama otumi no ho ade matira safui mu hao ni abewu ni amane nyina na wieye na asafui atumpon na asafui ya kabehwe na oyema yensa yemfasi de ni udi ti boenda Amen. Afei yɛn sɛ ɔbɔnefoɔ deɛ nbɔne ɛhwɛ mmɔfra wɔ asafo yi mu nanso yɛde ane ahyɛ Onyankopɔn nsa sɛ yɛn ne mmɔfra no ma wo nkyɛn na yɛnim sɛ ne wɔasiesie ahenni no ama sɛ nti na yɛa na ɔbɔnefoɔ ne mmɔfra di asie nti fa nsa to yɛ mmɔfra nyinaa so yɛhaw ne abemforɔ nso owuo ne yɛ adɔm a ɔbɔnefoɔ pɛɛ sɛ ɔde bɔ ɔhyehyia no ma yɛn na ɔtumi no ne onyam nkɔ so anyɛ kɛseɛ yɛn ne wase obi ama wo di nti hyira yɛn daa Amen. yɛka deɛ ne agyadeɛ yi Yesu wuyi onumfo no ade nyina koso ama onsa so awura na ɔwɔ pa aboy mu behyira yɛn na yɛnyɛ nhyira adom nti amen Amen. Dia bo mrani wowe. Mi body is mrani wowe. Amen. Amen. Bawusem kesiapa ma Ewurade.